Abusua mekyia mo, megye die sɛ obiara ho yɛ. Ɛnnɛ ɛyɛ Kitawonsa bosome a ɛwɔ mu ne da a ɛtɔ so nkono. Ɛnnɛ ɛyɛ Kumase asetena, ɛno nti nnɛ yɛn nyinaa yɛaba a yɛde som ɛba bɛsom mo. Kitawonsa bosome a ɛwɔ mu ne da ɛtɔ so na ne da ɛtɔ so nsia ɛna Yɛwerɛ Ɔsantehene Korɔbea Wiefiri Asante Kɔtɔkɔhene Otumfoɔ Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu fa Asante amammerɛ ne amanneɛ kwan so de n'ahemmaa a ɔtɔ so Asante ahemmaa a ɔtɔ so dunum de no dom Asanteman. Na ne yɛ kyɛ a ɔtɔ so mmienu a yɛde ho adesua de bɛsom mo. Ɛno nti Asante sɛbi n'anammɔn a wɔtuo anammɔn bi a wɔbɛtuo biara no wiase afanaa nyinara sɛbi ɛda a n'ahemmaa baeɛ no na sɛ wɔyɛ Asante hemmaa prɛko pɛ a Wɔnhia akyire dwabɔ bio ansa na yɛayi no akyerɛ. Ɛda a Yeroa Asantehene bɔɔ ne din no, ɛfiri saa da no rekɔ no, na Nana Yeakyang a ɔtɔ so mmienu yɛ Asantehemaa prɛko pɛ a deɛ aka nyinara no, sɛbi ɛyɛ afisɛm, na mmom no, dwabɔ biara nni hɔ a ɛwɔ akyire. Ɛno nti nnɛ Asante amanneɛ kwan soɔ no, Yɛwura, sɛdeɛ daa ɛyɛ a na ɔtena ase Asanteman asetena ne Kumasi asetena mu, ɛnnɛ yɛ Kumasi asetena, ɛno nti Asante amanneɛ kwan soɔ no, Yewura de bɛto ɛyɛ Kumase anim anaasɛ ɔbɛbɔ Kumase Traditional Council amaneɛ, amaneɛ kwan so. Nti ɔhene awie asetena a, nananom ne yewura nyinaa bɛsɔre na wɔn akɔ akɔma Nana Yeakyang a ɔtɔ so mmienu akwaaba na sɛ Asante amaneɛ kwan so no. Na da a yewura ɛyɛ nkyedwoɔ a ɛwɔ yɛn anim no, Asanteman hyia a, na yewura fa Asante amaneɛ kwan no so a sɛdeɛ nnɛ Yɛn Wura bɛyɛ no no, na Asanteman asetena nso so no, wayɛ no saa ara. Na sɛ Asanteman nyinaa kɔ akɔma Ɔsantehemaa Nana Yeakyang a ɔtɔ so mmienu, yɛama no akwaaba. Na sɛ yɛwie a, deɛ aka akyire biara no nso so, yɛde aba abɛsom mo. Ɛwɔ adesua mu no, yɛsua sɛ N'ahemaa, sɛdeɛ Yɛn Wura Ɔsantehene wɔ fekuo dummienu atwa ne ho ahyia no, N'ahemaa wɔ ne kotim so ne nkɔnso, na sɛ N'ahemaa benkum ne ne nifa. A wɔn nyinaa nso yɛ ahemfo a wɔn wɔ nkuro a sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya do wɔn hwɛ so de ma n'ahemaa. Ɛne ɛwɔ nananom nso a wɔn suae de kye Yoro Santehene a wɔn wɔ n'ahemaa fie. Yɛhwɛ sɛ barima Mamense hene wɔsuae de kyerɛ yɛ wura ɛna afei nso so ɛyɛ Baafoɔ Adum hene nso suae de kyerɛ yɛ wura. Ɛna afei nso Nkɔnsɔn hene wɔn na amaneɛ mu no wɔyɛ n'ahemaa bɛɛma wɔn nso suae de kyerɛ yɛ wura. Kɔdeɛ hene nso suae de kyerɛ yɛ wura, nanso wɔsoo ka wɔwɔ nkɔnsɔn ɛyɛ fekuo no mu, na wɔn nso suae de kyerɛ yɛ wura. Ɛna afei nso sɛ yɛkɔ ɛyɛ Kotim so nso a, ɛyɛ Ɔhemaa Kɔkɔben hene ɛna Sɛbiɔsɔn Sɛbiɔnyaado wɔyɛ fekutire, ɛnti a wɔn nyinaa nso suae de kyerɛ ɛyɛ yɛ wura Ɔsantehene. Ɛne ɛwɔ nananom nso a wɔn suae de kyerɛ n'ahemaa Yɛsua nsuaeɛ no, sɛ n'ahemman nsuaeɛ no, ɛnte sɛ mmarima nsuaeɛ no bi. Ɛno nti yɛtena, wɔtena wɔn nsa nifa no, na wɔde bankum no ato aseɛ sei, na wɔasuae. Na sɛ wɔaka n'ahemman, wɔasra aka n'ahemman kɔkɔniwa, aka kɔkɔniwa, na afei nso wɔde adi wɔn nseɛ. Ɛno nti yɛhwɛ nananom a wɔwɔ ɛyɛ nkɔnsɔn a, sɛdeɛ yɛdii kan kaeɛ no, nkɔnsɔn hene, ne kuro a wɔbutu soɔ yɛ akyerɛmade, ɛna afei nso ɛyɛ akyease. Oti hene wɔ nkɔnsɔn, kɔdeɛ hene wɔ nkɔnsɔn, ɛna afei nso yɛ kɔdeɛ apagya, ɛyɛ kɔdeɛ pintin nso so wɔ ɛyɛ nkɔnsɔn. Keniago wɔ nkɔnsɔn na afei nso so ɛyɛ aboabo kɛse nso so wɔ nkɔnsɔn. Yɛwura Ɔsantehene Akyeame hene ɛyɛ ɛyɛ n'ahemaa n'Akyeame hene ɛne ɛyɛ ɛserɛ so. Ɛserɛ so hene ɛna ɛyɛ Asantehemaa Akyeame hene. Ɛna afei nso so n'Akyeame no bi ne ɛyɛ Bɔmso, Bɔmso hene ne Bɔmso hemaa nyinaa yɛ n'ahemaa akyeame foɔ. Na yɛkɔ Nkɔnsɔn nso so a, ɛyɛ Ɔhemaa Kɔkɔben hene na ɛyɛ Nkɔnsɔn, ɛyɛ Fekutire, ɛyɛ Nana Gyamfi Bɛɛko. Na afei nso ɔda so, ɛyɛ Anwea Nkwanta ɔda so, bea a na yɛde ho adesua nso ba abɛsom mo ɛhɔ. Ɛna ɛhɔ nso hene wɔ n'ahemaa ɛyɛ Nikotim so. Apampam ɛna afei nso wɔ Yoko. Nkuro no dɔso. Nti yɛgu so a yɛresua n'ahemaa ɛho nsɛm na afei nso yɛresua Asantehemaa sɛbi ne ho abakɔsɛm ɛne sɛdeɛ ɛsɔ sɛbi ɛnya do. Sɛdeɛ wɔsi toto ne nneɛma ne sɛdeɛ ne nneɛma si teɛ no, yɛde ne nyinaa nso so ba abɛsom mo. Kotim so ne nkɔnsɔn, nananom, wɔn dɔɔso pa ara, yɛde ne nyinaa nso ba abɛsom mo. Na ɛyɛ a na yɛka sɛ Mmɔdwoahene. Mmɔdwoahene wɔ hɔ, na mmom ne din Mmɔdwoahene no nkyerɛ sɛ ɛyɛ Mmɔdwoafoɔ nyinaa hene no, wɔyɛ barima, na mmom ɔyɛ ɔbaa. N'ahemmaa Agyaase hene, N'ahemmaa Agyaase hene, wɔyɛ ɔbaa, na mmom nam sɛ akonnwa no a sɛbi ɔhwɛ soɔ yɛ akonnwa kɛseɛ no nti no, saa na ɛteɛ. Ɛno nti ɛnnɛ Kumasi asetena mu no, sei na nhyehyɛeɛ no teɛ. Na mmom sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛn wura ɔyɛ kɛseɛ no nti no, ɛyɛ a na ne nneɛma sɛbi ɛnyɛ ne nyinaa na yɛbɛtumi de aba abɛsom mo. Nti deɛ ɛsɛ sɛ yɛhunu no na ɛyɛ a na yɛde ba na afei nso yɛde aba abɛsom mo na yɛn nyinaa nso yɛasua bi de afiri ho. Ɛno nti nnɛ ka yɛn ho, deɛ ɛbɛtɔ fam biara no nso yɛde ba aba abɛsom mo. Nti Otwedeɛ mpo Onyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛsan ahyia na yɛde adesua foforɔ nso de aba abɛsom mo. Meda mo ase.